Ojibia TV. Ubeje wo ho. Anyimra ye de ahiemu afri sabre yakopem se na wotwe bebo ne de. Ye ne Nyame somafo yawo. Asumdwe entontom som. Se unim se wo mo badoma inkura de. Ani efri wochina kopem ne kwasi ada. Ye ne osumi emu akunyini atitire ni anintre ana edi ahiemu odoma krodue mu ha. Ye be kire nyamesom. Ye di nyamesom wankasa. Hwedi ampo nyankopon wo krompon no wankasa. Anya ni deputy bia. Anya ni right hand man bia. Nyankopon no ankasa, the Almighty God. Ane yede no ebre wo. Ene nti ya sempaka ene mpa kiti. Ene mpanifo di ahiemu na fi atwetwe enkomo every sabre yakopem so na wotwe bebo na ebre no so ayam wakwanya wo asembise bia ne adwenkyere bia wetimi ede abadwumadi ne so ebi wabra ye bia homa no ede ama no mameko studio bi na ye ne mpanifo enkodi enkomo mpanifo mama papa yemia e ba cho mumpum ye nyame adu obi awoko ede nyame asepa mudi okronkron ni echi na moye kronkron saa no ana de mo fru boko de obi awoko okay da wa ma kado ayeti mami misa udin eni ba bia mo fru amoba yo nyame dasi dedika ye din chiabema do mama nyina ni etiefo a omo eti voice FM nyame din dina na asare okay na ye bi okonkon nyame sumafu yechi bia ye wo ye Kofi Otom e wo finfin mountain mu okay Central Region nti ho ni ye free fita no pa ni tu ya ye dia mo dia bedru ha yesi nsu beto amfra mo medical no pray enti mo dika be prapra kwam sa na okronkron ni atimi aba no pray ene odin apacho from KC Abbas e fantinya apacho yo nanyen no chede wato nsu yede nyame ase ye misa seden na edi mo be pi wo doma hinkro ha yo pani mi da se ne di kan ye chi atiefo no se nyame di adom bi edum krobi a eni hu kwan se yemfa nhye baby kitwe bi eno na churosem ne kan se uso ukania yemfa nhye mpaase ne mom ye di si kan ye dua so mo bia ahire ya mo bia hu bi nti hefi manto num ni enya Yankopon ni sumafo a waba odi Yankopon ni nsem eni na yare satumi eni ni ogie tumi edi abreye se yenkwan yeso mu ho na Ghana fo nyina nti a na ya bom abro wow nti yebe pi wodo ma hinkro ha no saa tumi kese a wabai eni dwumadi a wodi na ye ni doma ahinkro adihye ba beche ye di kan ni amaba doma ye di kan ye ba be ye program say wodoma ni ne mom doma ahinkro produce ya besra ebe premier no wa hase fa dwumadi hu nti ana mo bedi mo dwuma bi keke ye ba nana ho ye ba himfie ni ntanifo bedi nkomo fa dwumadi a odi abaya na se hu ntoto ye no a na mamo abaha oh okay enkrodos wo Ghana ye wotumu wale ne hu nam ne pando ne de keka ho nyina why doma de wa bisa question yi de nyame asuma no osi nyame so won chi Ghana nyina oh wow nti ye sha se wo pono ahafu ha ye betwemu ko goso okay ebe ko so nyani e ko techima ko pintampo ho nyina ye ko ho be mpre mienu eko prekum esa ko dodo so eko drobo nti na chese bunu ha de bunu ha de chi na enum na addition mu bi omiye do man addition mu bi
ebe pie adwumadie no so omo hu se adwumadie de e ba ye krom ha ebe boa esan se yeso yenya ogie na yepe enya yaresa na yepe ya bra bonu koso ayepe na yesisa dia e wo se mo ba enti na mitie de wo kan yie pa enye nyame na asoma mo odoma na mum domafo be pie adwumadie na se na atwetwe mo mama ba nyame asoma en Ghana nyame asoma en Ghana nyame asoma nyame suma for Ghana ne wiase nya okay nti Ghana ka doma ka Ghana ho ide ne je se afi na doma fa anya omo chefa esa se o chichama Ghana fo nyina because on said the entire mama bi samasa no echiman mo akọ home pray no kintampo mo akọ home pray no mo ba be dru doma hena no heye yebrekum mo ntimi amadoma enti nye doma fo bi na nyame ye o madom no mbe pie adwumadie na se anka ye nim register no mo ye beba esa se ye ni u kasa ye di ahoboa so se ye beko northern region nso ebrenti enti ye chiche obi abenya ne de okay enti ba ma ba doma na se na mo be di o ha ye be di ye be free ha Sunday and ye be program no Sunday anyumre okay nti ye wo ha ochina ho na okay Thursday Friday Saturday and Sunday 5 days oh okay sa enenum a mo ba be di e wodoma de ne wom de ne hwe anim da say edi ogie ne eba na esan se yenim die wo nyame na asem hu no ewe chire kakra nti ebinum adika bedaada ye wit nyame asem nti ama ye kase ye de ogie ne eba na nipa no bebre adwen be o msese ne asofo ni ye no saa ne ye ba be ye ne ha na dabi enye saa na ye die no soronko kan kyerosem na yesi Yesu ba ye obedi dwuma etisa se bebi a o nanti kodu bia na se bebi a na probo edi no kohia bia no dom be hia ne ho na o kyerɛ mu nyame asem owie nso a omo a yare atete wom omo a omabrabo niama ha omo abrabo na ensiye no na wayi omo afrisa ogie ne mu nto sa yare sa yi omo fro ogie ne mu na sa dwumadie ni bi na de nyame asoma no okonkon nyame sumafo ya odi ebe pie doma ahinkro ha Yesu die na bi na mode ba doma nyame ni die na enye Yesu die se de wo bo Yesu die ntina me bi sa se Yesu die na bi na mode ba de we kan se de nyame asoma wo mu no sei na dwumadie ni ti okay lesan say ye nim die wo nyame na asem no ho we kirinti ye kan so ye nti ase ye okay ati mi man fato ho say say nyame na asoma Yesu nti obedi dwuma eti sa na lesan say nyame na asoma okronkron ni nyame sumafo ya nti okay onu so na dwumadi a oba bedi no enu so ye soronko eni awai enti say de nyame soma Yesu no sa na nyame asan asoma okronkron bonda ko enti say nya asofo no ye no so ne kakra wom okay o ka se onim de no wo akiri a mama mi sa because ebi a na mode no wo fom ana se mode no ne wo soro akiri no anything akiri ni se yen before ana se yen Ghana fo no nyame na asem ne enti ase papa okay enti ama obi biara to make us nyame asoma ne yen nchen woni bebre na obeba be ye de ono pese oye na yen so sanse nyame na asem ne yen ti ase papa enti ne yagie edi se wonsua ye enti de edi baba bia se you se nyu je se osum sa yenim so yagidi saneti na so nyame sumafo a obey okonkon nyame sumafo a obey sanse nyame na asoma ne enti ana oba be wai ne mani nyina ni so di amaye ne yehu se udi nyame achi a na se wo sum nyame a niama we na se ekoso abrabo mfaso dia se onyane nti se wanya sa mfaso dia na je se nyame na wo so sum no na ndie na question mark bi to che wo ho question mark what do okronkron ni achi acha kakra be na sen ana be yen fie sen be 8 years what di na chi be 8 years paso be na wonya
meti ha so ho nipadua no kra kire mfa so o atade de obi achimpam bi hye ne hia ne se kakra wo butu yes ya we do konkon nya mi smafu ya chi say you beka say meti pai mi yemfa me ko hospital na doctor nhwe say den na eye mi me hu bi da my drive free go fi otom fita no pass 6:51 any 2 ye be do ha 6:06 which is 6 minutes past 6. You can imagine the journey. Yes. Now so masabe tena ha. Your friend obre no mi hu. On tebre. Davida. Enya wo car na ye papa. Ye car na ye papa mi pita I10. You can imagine. Nti we physical experiences are maker. A spiritual experiences there bebre. Emebi me call baby a program, a info program, a 2 to 2, a 20 bi kire machi, and a 2 and come. Ah, Domini be brace me die to edu. Onya sure say nya wo ne ye hwehwe wonti ne ye tofo mo. Na domo mu ti me ni mo efiti wo musu ne. Enti na me kan say ebi a wo wo se me di tuo ya tene wo so ba na papa ye o te agire we na me hwehwe no nya wo ko manhu. Ah, wo kra wo manhu, omo hu na omo ga say ka e kam ya. To mu nti ase ne nti ankam. Me so minim say nyame na me so no ti ase nti a. Onyame na wo so no na wo ti ase ne sen na osite owo hin. Nyame de obi amfa na ni hu no da. Okay. Nti say me ka say me be describe me nyame na kirewa na me ono so no ho asem na mo be kan yo. Nti I'm expecting say bia wonim no wo hu ne da nti na obedi ne ho adansi. Me hu ne dwumadie. Okay. Na mo say nyame na me di mani hu ne say de ni be kan sa obi amfa na ni hu nyame da. Asomafo mu ba yi nyina obi ambe boss say ordinary hu nyame. Okay. Na so wati nani. Nti na dwumadie no na me hu emema me GD say ampa nyame no. Nti nyame dwumadie ni bi na mo beda na di. Sure. Ewo do ma ha no. Dwumadie na bi tisan. Na de o tie me no so so ahu ne say ebe na kono ama na be pebie tie ana say oma. Me da se. De bi kan ayaresa kese pa na be pi wodomai ahinkofo de mu ha. Ayaresa. Se yakasa ayaresa nyame saw yare a enya de ebe ka se kofi na okodu fi ya kra na ade na samba. Saw yare a ya fibo. Completely. We healed. In all aspects of the disease. Aspects. Wow. Now I can give you serious met me amawo ufatu hu bebre. Mbra ye be pie mu wo techima. Ye di papa bi freaking tampo na bai. Oba no mu so ni ye peja no frika mu na edi ni besi ho. Untumi na ntimpo. Now so within the twinkle of an eye. Ono ankasa na o sha se o tietie mu o di mrika e pie. Den na mo de ye no. As nyame suma konko ni nyame suma fa de ne sato ne so keke. O de ne sato no so. De ne sato ne so. No sorry. Na ne ho to no. Techima ho ababa wa bi so o hospital. Ana wati say ye announcement say ne ye ne radio so ya. And the problem is our kidney problem. The doctor ni diagnose say the kidney ni fail. So DQ ni mo or call for review. And onya message no. Onya announcement no nti oye so kisadia say si nyame sume ni bia be pie water chiman krom na odeni nsa tu ayare for so ombenya ayare sadia the kidney su fail say dia na say okotwen say omu beba the sadia odeni hope ni faith ni believe nyina ebe sure konkoni na say nyame sumafo ni de nsa tu ni so a obehwe die besi. Obaye na no pano no free queue ni mu no obaye. Na okronko ni nyame sumafo ade ne nsato ni so. Na o kire ne so nsan kono nkorani test no. No fa results tambra. Anyimre no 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 friend no otietem. The doctor ni bisa ne say edrube no kono mi. Because if your kidney is failing, there is no way it can repair within that space of time. But ohilie. Edi akwada bi free ebe shia okronko ni nyame sumafo ya ewo obuasi na ni papa ene wo hospital o see the problem doctor kan say have of rane a hole in the heart. Okay.
ntakwala ne ba even ni breath crack chiro ni humi chiro say onte apo niema ha no eno konkon ni nyame sumafo ade ne nsato ne so oso omuma ne nda ho kakra kakra pe na kwala ne sit comedy no omuto omot ma no obi a ontimi ndidi no onu mot ni nyina me no ka sai sa wo fra ne yedi no begina ha unhuni wahili wow so we nyina na me ka cho say nyame na wasoma ne sumani na ba no ne dwumedi na mama gye disampa nyame no oho otiase so obi a o tie ensisia de yare de me nka se mi ho yanka ye kai obe waje so me mba me twen na obi nko na me hwe se nipa no ho beto na by this 5 days ye be wi akọ na fe won se san krofo na omukọ nyina omanya omudie wo e ba ne saji so fa ka na oba ego fiuto me ba o ye fra yarefo nyina ma me Mr baby a okronkron ni ne o wankasa wotu am hoyi hospital wo ho hospital wo ayarefo gu ho enif baby a onu wo no ayarefo gu ho maybe sa hospital ho no ayarefo wo ho hospital e wo ni kuromu ankasa no ayarefo ho moja ayarefo moja ayarefo ena waje omu wo ho badoma o se mbre bi mu Yesu ba ye no kansem we se esan se ni kuromu fo ngi asem ni ndinti de se odi momu se omuchefa ewo nyame ni tumi mu no omusanka se na okonkon nyame sumafo ye badoma kurom ha no ye wa yarefo ni bebra baby a ye bekwa akoye program no tiben ho ba wo ma ho saafo ni bi na akọ hospital wa obehu omo amoye chinjifo no me yare ye bi ana enye chinje mpo ba yare na ma onya tips bi free nkrofo ho nti o ye okay se yare ni ngira ne so saa na ofan enya kakra obi so wo ha chinje nti osimi nko nti saafo no ende okọ hospital wa obehu na mo wo gidie se nyame asoma obi aba na me nko ne nche na me yare nko na me ntumi mbo bra ne die omunyina ba mo manya na omunyina nso anka so mo ye nyankopon na mo si nyame asoma wo Moses anka so ye nyankopon si nyame asoma no Elijah obo ni din anka se nyame oye nyame ana oye nyankopon o si nyame asoma no Yesu anka so ye nyankopon o si nyame asoma no Komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam anka so ye nyankopon o si nyame asoma no na obia so ni saa dome ye bo mudin mu a obeka se nyame afre no omunyina se nyame asoma nti se okonkon ni nyame sumafo ya oba no so se nyame asoma na edin ni mpo kirew bebe ono so friba okay na no ye di nkomo wo ha ye ne osumafo Osiani yaw me name okay and na ye quote from John chapter 1 verse 1. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. If it's yase na asem no wo ho, na asem no ni Nyankopon na wo, na asem no eye Nyankopon. Ye kenka Bible no ana mu ncheche mu ye hu asem no ni Yesu Kristo. But also so say asomafo nyina obi anka se oye Nyankopon. But this very quotation so kire say asem ni ye Nyankopon. So say asem ni ye Nyankopon a na hwana din no bo nyi Nyankopon din obo Yesu din. No, but say ye kenka Bible no mu ncheche mu ye hu say asem no so ye Yesu Kristo. Dabi asem ni nye Yesu Kristo. Hey. What wo say asem ni ye Yesu Kristo. Ibra ne yen kan ne nhwe. We nyina na ema Ghana fo na se bibifo se ye hia nyame ni tumi a ebeboa ye na ya adwen ye entanta mo esan se chorosem na kan se nsem na ye kan no ebi enye sa esan se atworoyefo no antworo ne ye esisa asem no enti ebia bebi a wukọ kan ye ya odi kan asem yi no bebi atworoyefo na asisa no nanso usu wagye tum se ewo Nyankopon ni nsem ni munti nyame ni nsem nanso enye saa na etie okay nsem ya de kan se nyame asoma obi aba juma oba bedi no ni nsem oba beka no
enu na be di ho adanse nti mira John the Baptist suma ase enko bisa Yesu no se ono onim ono John the Baptist nim se ye be suma obi aba a nipa no be Christ nti Yesu hye adwumade na ase no suma ne sumafo ne dwumayefo ne bi anase ne suafo ne bi se omukonko bisa Yesu se eyampa so ono na ya suma nana Yesu ya no se munko kan kire ne se mo behu dwuma a meedi no mo behu se ayarefo enya ayarefo patafo Sɛ John the Baptist ya suma ni nti dwuma Yesu di no eto na asum no wahu ne nipa ba enti dwuma okonkon nyame suma fa e ba be di no wodoman kokro dia mu no ene be ma obi biara obeba ho bia no behu sɛ yampa nyame na aso John the Baptist ye na nyame ene suma no ye nyina ye dutum sɛ nyame ne suma no ono aso ne bo Yesu asu obo Yesu asu so ade edi adanse e be ma John ahu sɛ nipa mebo na sui ne de yasoma no no nso so no edahadi wo ho e ma obi ahuni ane no so sesa no dabi aha e ma ne huni enti na sɛ John mpo a ono ade ne nsagu no so bo na su na nadwen ye ne ntanta sɛ ono anye ono a ya ye kra ye nkenkan ye be de so somafo yasoma no ese dwumadi na bi kan ye no de dwumadi a oba be di no na be ma ye hu sampa yasoma no esa se de dwumadi no e twi dom na ma ono ani ho a ne ye wasembisa esa se ye ti ho mpo na wo tumi bi a ubetumi di asesa nipa hyebre a me jim bi se ube kyerɛ nipa no sɛ ne atumi ne ti ni baabi atumi ni hye de ehia sɛ ube ya ne sɛ nipa no ba o kyerɛ o de bedi dwuma ma na mfa so de ɛwɔ no nsa aka wɔ ne hɔ nanso ɛsɛ sɛ nyame na asoma na untumi fa nyame hintanti okonko ne nyame sumafo ya kwan a wankasa oti ha ɛna woni ne din hia na oyi wo firi ɔhaw ne mu wie a unsamba ne nkyɛn bɛka sɛ me haw foforo asa ba ne nti o kyerɛw de wo ankasa otifi a obeye kwan a obefa so ne Nyankopɔn bɛkasa a obetiew a obeye ama o ose Moses ba no obeye ni nyina oma Israel fo ne hu se so obese ne Nyankopɔn kasa kase friend say let us say nyame na asoma no nti o kyerɛ nyame ne kyerɛ akwan to kokko ne nyame soma fo ya o se nyame na asoma ne nti o kyerɛ nyame kyerɛ akwan o fa ma ne ho enti o so can say John the Baptist cry na agye ye ne ntata ye be de ehu na agye ye ne ntata isan say nsem no otiye e na okan e wom say si na so wati ne na so munti e so sa bisa no kwane kago na so mu enye Nyankopɔn na kan na Nyankopɔn na nkasa kan asem agu waso mu a de na pese odi wodi hu bi so ni ho dwumadi a Yesu di ni nyina no oni ho bio enti no suma ase yenko bisa no nka John the Baptist nso e di Yesu echi no hu di Yesu yi a nko beji edi ntem nanso oni ho de ono tin wo ba bi a efiase a edi ni hye ne ye adase bi a e ba han fi ho adase bi a epie wo ho nkrofo kan se Nazareth ni Yesu no sei na oye no si de nipa ya me kan ne ho asema me bo na esu munko bisa na mami okay ye sha ase nkomodi no sha ase ye de nkwaje na eba do mai are you saying say ye nkwa na ye wonkwa se nipa ya ti nkwa mu nkwa de ye wonkwa nanso se Nyankopɔn ni mu nkwaje no ani de ye kuta asomafo no nkwa nsem omo no mutumi ka mu asem a kire nipa enti Yesu ba ye no kan se me wo hoyi me wo wiase me ni wiase ni han ana wiase ni kanea me ni nkwa no onu wo ho no enti se nyame asoma obi aba sesi ade a onu no obesa be maye nkwaje mu asem ntiase enti na meka se de nkwaje sem oba so nkwaje sem na mode ba oh okay nti de Yesu kan ye na bi na mbeka bia fo aso ye de bi beka ho enye ye ogonko ni nyame suma fo ezan so no ya suma ni nti ya mi kan nyina ye kyerɛkyerɛ amasua free ne ho okay
nti ono oba be bie yani ma yɛti Yesu die no mpo ase ne yɛsa ti asomafo no mu bi die ase na yɛti ono so ne die a ɔde aba yɛ ase. Okay, nti free now nkɔpem kwasi da de yɛne mu na yɛtena wɔ kwamu a. Very well. Enu mu ane wɔ ha. All right. Ɛna tiefo a ɔmo tie yɛn wɔn bia yɛbɛkɔ bia na nsɛm wei ne yɛde ma wɔn. Obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ yare a ha me deɛ me deɛ chinya is okay. Mama mentena me ho. It has become part of me. To say ni ma betena akanfo bɛka sɛ abɛyɛ yare a ɛnkɔ biom aka wɔ hɔ nti. Na adwene sɛ side ɔde betena. Bibi saa no na ɔde ba wankasa wobɛnya adansebie no a wo mom na wobɛfrɛ obi sɛ menua kɔ na ɔgye wɔ baabi a mekɔ yɛ no. Adenti na meka ne sɛ meka yare a mea medi m'ani ahu sɛ krɔfo no ho atɔ bebree maame bi baeɛ ɔse ne yɛfu no ahyehyɛ asɛ onyim for over 8 years. Tokoko ni yambi suma fa de ne nsa to ne so yɛte hɔ a yɛdi nkɔmɔ a na ɔsɛ oke wɔ kofi ɔkɔ no so ɔte sa sɛ wodi pania wɔ ball na mframa adwono sɛ na mframa ni efrim a esu no ɔte saa wɔ ne to ne ɔyɛ ne sa mframa no woyi ne sa na na afɛ ɔfɛre prekupo hu ya ne sɛ ne yɛfo ne nyina atwetwe ɛna ɔgyina hɔ na hu na hu ɔsesa hu waya ketesia complete ena yɛwɔ nkrɔfo a sɛbio ɔmutrim aka ayo busa sɛ ebinom nim wɔn sɛ we dey on street ɔbɔdam yɛ kan sɛ yɛ hu ne sɛ sɛ ɔkɔkɔ ne nyame soma wɔ sɛ yare enti yɛntumi bɛka sɛ osi mɛsɛ ɔbɔdam emom wɔ yare etrim aka ana yɛde ɔmo aba ɔkɔkɔ ne nyame soma wɔ nkyɛn onwo omupani onwo omwedu omfansi obi njare ni nsa na ode to omo so obehuna nipa na be very let me say complete being so obetumi aye de na nka ye nim so ontumi nye no ayese wow we chese nyame na aso ma yemfa nkrofo adanse no nto wansa mimisa wankasa kwamba na afa so hia okonkuni na wote sɛ Miankasa at the time we were university. Our University of Education, Winneba. Okay. I was on campus. Before even coming to campus, I felt say no, me by university where I am feeling there's going to be a bigger change in my life. Say me by na I do research more in the Bible. By then I'm the Assemblies of God. Okay. See. I'm like, no, there are never be brave or Bible no more. Send me a more chair, say no. It doesn't make sense to me. And person, it's more questions be brave. So there may be something who are you? Yeah. Nah. One of the biggest questions is Bible no boarding be Melchizedek. Melchizedek, your boarding twice. One in the Old Testament in Genesis and one in the New Testament. The New Testament may refer to the Old Testament. But so we share the biblical explanation and theological explanation of the Melchizedek na. Omu chere se obi enim baby a ye wo no. Yes. Obi enim ni papa. Obi enim ni mami. So I keep asking myself, now obi a so obi sa no obi share Abraham. Now how come? Ofri hine bai. Do Aden Abraham and kan ho asem ana Moses nso kan Abraham asem no wa moso but Abraham ti okonkon nyame sumafo ya onka e wo radio so okasa na say I want to visit and see the mikohu no me pie wo ho na I felt there is truth here no crazy e wa how did you feel that? Because my questions are me wanna ask 3 questions. One is Melchizedek issue. But Oyimano. Sesen. Oyimano se Nyankopon na bodie mu no. Melchizedek for omuye bebre. Na emu odi omu sisi nkro a onu Nyankopon na sumafo no beko mu no. E ho na odi omu sisi. Nti esunsum afa no Nyankopon ni nsunsum bia osuma omu ba ye.
nti na kyerɛsɛm no ka sɛ Melchizedek is a priest of the Most High God. Nti ɔka saa no bi tena ase dwom bisa the counter questions mo ɔkyerɛ ma sɛ ɔdan ne ho adi sɛ abɔfo a ɔdan ne ho adi wɔ nipa ma fa kyerɛ Abraham sɛ na bi Abraham bɛhu sɛ nyame n'ani wɔ no obɛkae a yɛsɛ nkrɔfo mmiɛnsa bi kɔpie Abraham fie na ne ɔman yere yɛ aduane ma wɔn na mra ɔgya wɔn kwan a wɔn kɔ no ɛna Nyankopɔn sɛ mintumi fa hinta sɛ mi hinta Abraham yɛsɛ mi kan kyerɛ ne sɛ nkrɔfo mmiɛnsa a wɔn baa yɛ wɔn yɛ abɔfo a me suma wɔn so wɔn kɔhye Sodom and Gomorrah basa wɔn kɔ na Abraham hu wɔn so wɔn yɛ nipa until they came into a human form. They came into a yɛ ɔsoro dɔm nanso wɔn pɛ sɛ Abraham hu wɔn nti wɔn baa wɔn nipa tibio nti sɛ ɔkɔkɔ ne nyame suma fa na wɔn bɛte ase sɛ Melchizedek no so yɛ ɔsoro dɔm ni bi ɔda pɛ sɛ Abraham hu nti na ɔbaa wɔn nipa mu afa nti na obiara nso hu baabi a ɔfiri baa yɛ obiara nso nim nipa pɔ obiara nso nim ni maame. Nti ɛhe na wɔtena yɛ a nipa hu ne sɛ ɔyɛ Nyankopɔn sɔfo. Sana Abraham ne di ne dwuma nti ɛhu sɛ ɔyɛ Nyankopɔn sɔfo. Sana Abraham kan no. Sana Abraham kyerɛ. Ne kyerɛ saa nsɛm no fa Abraham ho. Ɛsan sɛ Nyame asoma Moses nti. Na ɔno nso yɛ Abraham aseni nti. Nsɛm bi a ɛfa Abraham ho bia no. Dan edi. Okay. And Moses ne dan edi. Okay. Say ne see where Abraham abrabo. And now make us say the theological theory of the Bible no and to me chere. Okay. Of which na si chere say sa nim die no ayira nipa. It is so bit to me chere ma say. Na as chere no di ma me no so it makes sense. As chere no di ma me no and some of us is in but program na kasa very well. Enti ebesha se ebreben enti me no kasa china nopa by 9 na okroko ni Nyame soma fe atena ase e wo ABB market kosodwom ho very good na ayaresa na ahya ase na abrabo mu nsem na ahya ase wa abrabo no odi tu ha na awai utale awai obi wo a wabie store ko transport na no aniema ye beto woni ho no sika odi be fie ni sika obetimi di ama chop money the following day nti kakra na store no forma na eko ni nyina no konko ni Nyame suma fa se sunsun fi dia ha wabrabo na se Nyankopon bo wo se nipa no saa na oti dia ka dia odu nsa be som dia se yeyi ma na so esa sunsun fin ha yenti usomu ana enkoyi udi se ho na tofom eno bi na mekan se o store no kwa okoto a your ska obanya na ye de odi ba be hwefi ko bioma niam no be sansa na wako wapre ho a ko gi loan kakra wasan de akofa kakra saa na ye dedem na so ne be din hia saa sunsun fin na otiti abrabo ni ti niam ankoyi no obetu na everywhere ama fiti hoko no wankasa odi weni be hu enya de afi na me na me ba be kan che say wa wo hu say wa brabo ni si wa na odi weni wenti na dom bebrebi a ye di okonko ni Nyame sumafo ya chi no me kan say ye doso no sanse nyina de how by but asolve ye hu say how no ko na ba bi o how no tumi free abrabo mu no hwa ye be dwane afri ho menye sure ye wa na ye be ka say abo bia didi ko de na so mbejo no thank you nti mo so mojumo tini ye wo ho nti over 30,000 people Ghana have quite over 30,000 and sana diasporas mba can diasporas are over 7,000 or more kan ebinum kwa fa na ni hu wom sai na mo se som ya sum Nyankopon mahu obi asom Nyankopon but sai na mo som no hyehyɛ like rituals. How do you perform your we don't have any ritual to perform but say nipa person who send your suma e china on be shai
You feel any me had here. Oh, say the tea America. No, don't get me wrong. Say me can't it is our physical words we are using. Yes, and so we don't have a correct word to describe how gods operate here. So sometimes we describe them by our understanding. Yes. Because now how do we know says one question. But you say network and send you more can say network it should manifest in our life. All those things should manifest. Until the manifestation say yeah, we are real by now sisi ya we are untumi ntwum. Now the nsa too so na sisi ya wo na ekọ so wo sisi mu na ekọ. Afa utumi twum a sa manifest say ya wo ho no. This all catch you say nyame atu sunsun na wo sisi mu na etete wo na. Be there na unjindi. E ko no guso a e ko so. Obetimi de wadwe nkyere no wase bi se bia wo de aba 0594836092 0594836092 0303963839 0303963839 05065911397 05065911397. Hello, good evening. Maybe I shall be free. Okay, brat of battery into on your way. Eh, okay, John chapter 69. How to car say, let me say, winning and perform. But you so I clear to so, or catch you where you say, wine can you uncle? Other whining young men are like down. Flip to car say, you should go and say, yeah, down. Now you can do better over there on 20% one so you are. Where's you young cook? You are a certain you are. That's it. Ajubre pa. You nim no chuma na yan kona yan so position ya de pa. Hello, good evening. Hello. Udini babia free. Hello. Papilo yan ko eh. Yedi am badu. Ya wo se o ye to fu a. O ya wa de. Ti nyam wa. Kina ba. Yo ko ya. E ba ka ba. Ti le o ri na. Ti ko no de. O tin sa, o tin sa bia idea. O so. Minha ye. Ti ba. Papilo that's it. Yemio, screw him. Say a bejo. 0594836092 0594836092 0303963839 0303963839 05065911397. And come on to go so I cause we team the wadwenche any wasembisa ede aba. Obi Efraye menim say obe reacted to that. Okay. Yo, caller eba you know ba ko say Yesu ye Nyankopon.
No, you're making kind trust them. We are not even here to debate on whether yes, and that's on Yankopo. If you are saying we can say trust them, no, the same be woman. Yes, see, trust them, and the kind of such no, as the son, Sam no be. And no Bible no. Jeremiah chapter 8, verse 8. Jeremiah 8:8. Okay. Okay, on kind of. The on kind here, Jeremiah 8:8. Of course. Enipa won se misa na em se bebre no a so pese ye hu kwan na nkasa na ye nyina ye fa so bi. Sure. Jeremiah 8:8 obi aka. So we can Jeremiah chapter 8 verse 8. Amazing ya fancy. Ose oye den ti na ho kada ye nyansafo. Na ewuraze no mbra wo ye no. Ose na hwe. Atrofo atro chrozo no wa ma wa ye atofoze. English no so we English wo English can you na nkoba ne say ye ne ye kan wo problem. I say, how do you say we are wise and the law of the Lord is with us? Lo, suddenly in vain made he it. The pen of the scribes is in vain. Now so na mo ka say ye nyansafo Ewurade mra ewo yen ho ampa hwe atrefo pensere trofo amano adane atro. Thank you. Allahu Akbar. So it is we don't want to dispute so much, but yeah, we the answer kind baby a Yesu na nsemo kan wa John so kan John. John. And yen kan John. John when I say refer John chapter so kan John there for John chapter 14 verse number 1. I said mama come to Home Yankopon nzi. Papa no questions was Jesus Yankopon. I John here so no kede. Mama come to Home Yankopon nzi. So who is Yankopon? I say Yankopon wo. Thank you. But also Jesus say Yankopon. Na me nso munyimini. Na muso munyimini. The one the same John. Referring to people. Yesu ye Yankopon ko. Ese nyame wo na Jesus. Ye mra contest say Yesu na ye Yankopon se na waka na. Ko beka se munyimini Yankopon ni dase. Mi am ye Yankopon munyimini dase. Openya we bisa question no. Ye mba ha say ye ne be debate or argue on the writings in the Bible or the writings in God's book. But the person who say, "Obiara wo how." Oh yeah. Na de obetime yi o how na free yeso a kekawe bi eni hu enkoba ne say echina bi ko musie bi na koye nyankumade bi kodwom koron hu kodware nsuo bi sai maso na ohu beto no onu na ye di ne ho adanse di kire no. Nti on de Yesu nsem ya twra to ho na onu so kan bi na Yesu ye kan bi se say no Nyankopon ni sumani na ba ma ye di ani ehunu nti so won nsem yi woni twima onu nso won nsem bra no fa na ni behunu no ambisa nsem. Okay. Oh yes yamra program na so na de yenja debate ne ho asem ansa hein na okronkron ni betena ebibi ho na nkoso dwom ho na ebibi ho na ubeba na nyina yeti ho dan bim ana park na so akeke park ne so aba de be fix enclosed area mano ba ye be counseling amount na counseling no normally microphone senior we are seen say you are doing with counseling no obi adwen ne so kwa say na asofo yi ani dabi antisa counseling ye no ye be ma wati dwumadi a oba be dinase na wanya mu nimdie na aboa ma ogidie pega sine bi ade wo hwehwe no nsa beka lesan say yesi churosem no mami na moje egu no oti se nkrofo ni bo say Nazareth ni Yesu no otwem no na odini nsatu nkrofo so momunya yaresa intentema onu je okachire no ni say say de nyame nkrofo ni bi na aba no nti se mi ko na wan hunu mpo na mi tumi so na tale mu a se mi hu to me. Wow. Nti sa nimdie ni gidie ni na ma ni hu to no. So papa soja ni na okọ Yesu nchen o si mi ba ni yare wo fi nti panyi mi be fa akọ na kosa mi ba ni yare
afa Yesu kan so oba ne wo he na yenko no no ahu se nyame asoma ne dia ehu hia se obekọ ne fie o de on ka asem no we ye gidie ni bi enti wo ba nkyerɛkyerɛ a yɛde bɛma wo ma wate ase se na bia wokɔ hɔ a de hawo bia wo de ba bia no wo bɛtɔ ansa na wafi hɔ na mo gidie ni pagya se na maame mogya gugu ni gidie ni pagya ya ni da ona ni bɔ ne so a na nsa yɛ ba brekum papa bi afrikuma ase bae ɔso wate nkyerɛkyerɛ ni bebre nti ɔba no ɔno ade ɔka wɔ ne twum ne sɛ na ni bɔ nyame sumafo ya so ɔkɔkɔ ne nyame sumafo ya so sei pɛ ɛsɛ ne ho tɔ no ni bɔ no so kɛkɛ na ni bɔ no so kɛkɛ saa na ɔno wɔde hyɛ ne mu ɔna ɔde ba nti bra ɔbɛdu hɔ no ohunu na ɔba no na limping, how do we say otoguso ɔna ɔde bae nta pa ɔde n'ani hunu na ɔde ne nsa to ne so ɔkɔtena ase kakra afa ɔno sɔre gyina hɔ twe ne nan mu sɛ yaw na ɛwɔ ne nan mu na ma otoguso na otoguso ɔde fra brochire na bae o wow na ɛwɔ ne hu for 5 years wayɛ hu surgery nyina na so saa da no gyina ne nan no so ɛnanti no ma ɛruiri around enti ɛyɛ dan woka sɛ ɔde ne nsa to so na deliverance ɛna ɔbɔ na wate ato na sɛ na titiɛ sɛ the nim sisi ano ebi na me kan because me kai sɛ obi kɔ odifo obi hɔ is it Naaman ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ na menim sɛ bi a wode wo sai beto me so wa kansɛm bi akyerɛ me na not just say koda Jordan mu mprenso na ɛne ya sɛ nkasu akɛse wɔ me fie me krom nti ɔno bi na me bisa no ɔkonkro ne di he no I don't know that type deliverance pieko Davi ɛyɛ pieko send it here ne za no de beto so enti sɛ ne yɛ kai wo abra bɛhwɛ yɛse ma me no ko hia Yesu wɔ nsuo na no ɔkɔ krom no sɛ ahona se bibi pa free Nazareth ma no munkɔ na munkɔhwɛ makohu Nazareth ni bi a de wo ye no ɛyɛ ade papa sɛ mo adwe yɛ mo sɛ bibi papa free Nazareth ma de munkɔ na munkɔhwɛ nti sɛ ya ba do man ikrokodie mu ade hia mo tie yɛn ni mo a ebi a mo hwɛ no wɔ social media ne so no ye bɛka kyerɛ mo ane sɛ yi saa doubting echinyegye adwen ne free ho na ka sɛ bisu me kwa akɔhwɛ na me kon kɔhwɛ kɛkɛ me di me hawo ne okɔ na ma hwɛ ama ne free me so nti sɛ me kɔ na mfiri me so de a na kyɛ sɛ de me tie ye no sɛ mo nyame ayɛ adom a maba ha enenum 5 days ye sɛ mo wie na mokɔ Sunday a what next me am mo de me nsa to me so me hawo free ho any sani mani nyina no se manya kwanya ne okonkro ne nhia bi wa what's my faith okay whatness ne say ye begja nkyerɛkyerɛ no e wɔ ha di ama wo mo amu ha no ye begma mo mbra mo bua kohia na mo nya nkyerɛkyerɛ a ɛbɛboa ma wankasa no se say di okonkro ne begya ma wo sisia no wa obetimi ayɛ bi ama wo asin ye begja branch wa ha okay na mo akohia na mo ayɛ nkyerɛkyerɛ na mo ate nsɛm a okonkro ne nyame sumafo ade abai pati ase na sɛ ogidie ne yɛ adwuma sɛ na wo na ɔyare na ɔbae na ɔde ne nsato so na ho tɔ ogidie ne yɛ adwuma nkyerɛkyerɛ a yɛbɛma wo ne nti wankasa sɛ ɔba yare po a wo so betimi de nsato ɔba ne suma ne ho ato ama na patoro nkyerɛkyerɛ ne nti nkyerɛkyerɛ ne nti nti da wudi bi e need sɛ wɔ sɛ chinchin a mesa kɔ hwɛ ɔsomafo ana ɔkonkro ni wɔ baabi ebi amate sɛ ɔbɛba baabi sɛ ɔbɛba sampa na ɔpɛ sɛ ɔba ho a na sɛ wo so be hyiam bi na wɔbɛboa ma dɔm na nyanti ase sɛ ampa ɔba dɔm ahenkro no na sei na mete sɛ medru sei okay nti sampa fo e mu di aresem ni wenti ɛna yɛsi Yesu sa nkrɔfo yare no bebre na adi na chi okay yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛfa ɔkonkro ni ho na ba ko e ka ye ne se obo asu ode ho nkonkron ni ogya ene be bo asu at a point ye san hu se asubo esei ena okonkron ni abai obebo asu na se me fa ne se wabo me asu ode ho nkonkron ni ogya ni nyina abo masu okọ sometime
sometime be adru makoye nioma bi amasu wɔ na sei me san be bi o ana me bɔ once asa asɛmbi sɛ nka weka sɛ ɔmo ba no ma beti wɔ kronkron ni nyame sumafo ya hɔ ɛsan sɛ ɔno na nyame asoma no na de metumi dia tuo mu gide mu ne sɛ kronkron ni kyerɛ ni kyerɛ ma yɛte asɛ sɛ ɛsan sɛ nyankopɔn nim sɛ nyɛ da bia na ɔbɛsoma obi abayti ana ɔma ho kwan ma asomafo no bɛsi ne fie ɛwɔ asase ne so sɛ na be ya ɔhaw bi ba wo so bibi kyerɛ wadwen sɛ na wo kan wɔ subo asɛe a ɛsɛ otumi kɔ nyankopɔn ne fie hɔ na ɔnyɛ wo yie wɔ hɔ okay emu da hɔ enti branch na ye begya wɔ ha no ɛwɔ ha no ɛna nyankopɔn ne fie na ɔno nso ɔkronkron ne nyame sumafo ya bɛsi ama yɛn no ɛso bɛboa wo ɔbɛsi nyame fie nyankopɔn ne fie wasi dada nya afei na ɔba bɛsi wasi wɔn ɛwɔ ku fie tɔmɔ baabi a yɛnyine ni no yes ɔmo ngini ndi o de bi kai ne sɛ nyɛ sɛ dom ni ngini ndi o na mo ɔmo a they are doubting Thomas wo yɛ den obenya obi a ɔno ongindi nti ɔmo a saa gidie no eni hɔ no ɔmo na ɔkɔ hospital ɔbɔ sɛ ɔyare da hɔ wate pa sɛ ɔkronkron nyame sumafo a ɛyɛ sɛ yare wɔ ni dan na chipɛ nso ɔma nti ɛhɔ na wɔsi nyame fie ne si ɛhɔ nkwa na obesi ana baabi obɛkɔ bia obesi bi esi hɔ we yɛ de wɔ hɔ dada ɛna mede bɛma mfatu komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔbae no so ɔbɛboa ama nyankopɔn ne fie ni bɛyɛ kronkron wasi bi wɔ baabi bio kaba na thank you ɛwɔ Jew force ɔmo asɛm no mu no ɛsɛ yɛ ka sɛ David nsi nyankopɔn ne fie ɔtotɔ ho nyama nyina egu hɔ na emom ne ba ɛyɛ Solomon ne besi osisi hɔ no wati sɛ wasa kosi bi wɔ baabi bio David very good eti baabi a osisi yɛ no ɛno ano akasi ma miensa na yɛde enkomo na ebawi obetimi afre sɛ no akwanya wɔ hɔ obetimi asa afre 0594836092 0594836092 0303963839 0303963839 050659137. Okay, answer na yebeto aso no papa ba ku bisa about na wari SM. Nti yi de odi nsem no ba ye na no yi ni de na no na ese ye ha no. De ehia ne so mbra okonkon nyame sumafo ya nchen. Obenya yire. Enye okonkon nyame sumafo na be ma ne yire no. Okay. Na mum na brabo no se ne atinti a wantumi anya yire no. Abrabo no ba be ye de ebeboa ma obetumi anya yire. Okay. Ne se dia se wa brabo ni munti a enu nti wanya yire no. Okonkon nyame sumafo ya be ma nyame tumi no be siesie no. Ma afi obetumi anya yire. Okay. Okay. Nti dia se bia okonkon ni ba be ye ni yi. Ba be ye ni yi. Sure. Wow. Okay. Ani se otuni na isi do ma asase so a dia se wa asase no mu bia be yi. Asase ni nyina ye nhira. Really? Ensem no why it mean bibi yako goso yako do goso no mo sensuo nto wo ho yako two goso ohini ewo ho aye friend no sambre no mo so mo friend no the Moses goso Moses me sre wo ada ma me fa wo frɛ for ya so hello good evening udin di san o frɛ hene. Hello, Udin Disa Free. Hello? Yes, Udin Disa Free. Good evening. Okay, Mati, you better get my wife.